tesukoko egu kwantrefo maso Kofi Jimaso se bosome miensani intua omuka Kofi wo musika ewe amanoni sem ne kopiem wo Kenya memu a Kenya ma panyi Yewura William Ruto ene de wodi ato dwase panyi pa wo kopiem wo manimu a apomuden aso ye no ye trofo panyi adema wonom wa pam no adani a mosquito net bia wonom konkwa jemle o mana panyi no ye kanesiti pese wo tiska bi ewura no botom eti William Ruto say one wants to swan some so eti wapam no je wo hwan tontom wo hopa na sure amagazi spiritual heba clinic ne akọ ne akọje apomden enso de free ho ya lebi e free tinyo so bepom ye more so no eho aduro wo ho nti yenkope bi lufa tabre ne suspension ko tobi eto ho abra wa kwa ya sabia na yese ye tridie yade nti tridie no bo prompe na wo se wo de ehia no na empam no ema ho ento skin city laboratorium ye ko ho ne akọje nku papa afri na afi pimples ene niema bia agye ye nipadua no honam dua no aboso no ye de atuase enso afiri ho nyimakue afoforo bi ka ho ena nwumre waso ya asena me nya kwanya bekenka kase de asomwo mo ma mo bete ye ne meden di BRETUOBA AKWASI TWUMASI Mandela me ni abema the president ADUANABA AGYENIM BOATENG AGYENKWA FM ye beji mo nkwa AGYENKWA FM ye beji mo nkwa AGYENKWA FM ye beji mo nkwa afebusiafo ye nye prede kase ni musem ye pense mu efa emamo ewura no ma wodmo je peni na ewo ye wadwe se obedi NDC amekuru no anim na watu franka ade ama wonum emu baako na ya aka ne fotosanfo ewo NDC abadara no ebreso Dr. Kwabena Duffuor na opanyi no ebra NDC fo boabo wo ho akwakoto aba no na wo kyerese enuoma bi wo a na amana dwuma ye kresene as wodi akire akosa asa no a ebia zunsanso befiri mu aba no na ankwa ye ne de enam sa yo skura mo de asem ko da court waje eko waje bo de wi akire ansa opanyi kyerese watwe no ho afiri sa akansi a na ekoso num na no na ba sa na nipa bi kyerese Dr. Kwabena Duffuor NDC amekono ene na ani ni yie ekapa papa yabo ewe NDC amekono mu se wokọ abato besu ahodo so a wa sha ase akura de enoma de ma wo mu a NDC amekono ade bebo wo ho bra a no wache a wo fra no ahoto project etinye bi susu se akwa di se no wo beja NDC amekono to no akote wono nkasa na mayeku a 2024 obedi animu da sa Ghana for keka sa no na wono so wate ene Dr. Kwabena Duffuor aba bonten ene wodi tu dwa se wono wo kana kira wo hunu da se bibie ni wa aba na dwim da yeso bie ni wa aba ni so de hu bie ni wa aba so obetwe no ho e de free NDC amekonum wo se wo free NDC amekonum a wo kwa hefa amekono ene no wodie ene na wono ene no woda ye di twa ni furuma eti wo kwa he wono ni sika wanya nyina wo pe ba bi di akwa akwose ade aye investment ya eye NDC mu etika na fo bi ene nam akika se wono no nsembi adani puni adani tirim NDC fo ho ye nehi John Dramani ma be se dunketia ene wono keka ho to beja mekuo no wo so wo ka che wiase nya pre fa se NDC wonya de nde wonya ni kina na sabe panyi sisa wo ye nya etisa wo nko awoda NDC nya kura na NDC mana konya ama wo be yeso afo a wo be he o mensi kasem so ni bia so kwa ba bia sikasem ho sensem ko gina ye no aben bia ni wa obaga na memu a wanya sa nkudimdie no anya basbo no eda etu wo NDC wo kwa kodidie etu watimunye atibu kira jiso obo ade no ato safre no anya sa ade a ne nankase kura no ebeka NDC amekunu to akase no enso eso na osofo hwenkrato ensem so eye maame osla owusu akomfi na wababonten de nsem bi ababetudwa na sem etia tese koku kon ni nyina efa yesem card registration ya ekoso ewo Ghana memo a se obi a register na sem wawie no behwe ne yese wono ne line no akopie obi so sim enso emu ama samre Ghana fododo no a eka ho nsem ewo Ghana man enso emu na no na soye no so mu ate eno mu ababonten edi tudwa se wo mu hwe kakra bi ebi a chekora fiada kro no se sansem no epiepie
ewo networks operators no ho de a ene asem ato wo mo enti do okanyina ne se wo mu momoden no mu agents no enkasa na kwankra nam so asane ma ne no eba no ni nyina enso betimi afiri ho ye ma me ekire mu a na emrakunna wode ebi asoye no ene emra ewo se wo mu ade yi wo mu dwumade no ekiri sane ma ne no a ekoso ewo mu networks ahodo no enso emu timprempre wode ato Ghana fo nyina nim se wo a wo how bi ewo sansem no mu no wo modna se obetimi abasoye na mane na afi wo mu kwankro betimi afaso na wo mu ka wo mu enso etimi aka ye maami ekyerɛkyerɛ nsɛm mu no sei na ohia ansantwerɛfo na wo ka nsɛm no enso ede ekro to me speculate say obi a genuine problem genuine problem ko hu network operator ana wo NCA on the require omo the faso na omo solve problem no ama odi yenya enti because say nko for e registered SIM cards no edi bone there was a free system na fe hu say wo use SIM card bia ne de ye go ko ye bibi enya na system bia ni ho a 100% foolproof. Intini na oya issues but to say digital systems na upgrades aba you who say baby atochima na enu sa anti ogusu sa you find a system as we go along. Say me the two just say enkofobi ase ya register SIM cards be with Ghana card omo efi na NCA ede short code aba say obia check and share say number of SIM cards ya register me Ghana card Ghana card na register ohu edu a woni mu a ko na koyi network operator na asutri ye be block SIM cards Ajinkwa FM ye beji mu nkwa we ye maame osla usu efasa media ye SIM card ahodo a ye ne aye dia nanso ye kobra wuo ne so mpafen ewo ho no na enam so amodin semi aba abetudwa Zetiefo baka na won mu remfi ya nchepi ana aka na esoafo a na wo hwe abodin ya sape na obade bobrem no ma etwa ye ho ahia doctor aye professor kwabena frempon boatene wode nsembi babetu dwasa garamse na ye ntumi ntu ase no yentene yesa ne yemfa ntansa ne kodu bia mo MPP aban ene wona woka ho esanse ebra wono yesoafo no na montuo bia obena biso obetuo so obetu garamse ase no obena MPP fo ne bia twintwa na namu edu ba bi kwa ne bi etata no nam saye so ama wotwe kata de koma heliman na chese chief of staff no se de ekoso no enie eti wono de edu ba bi a ne nsedu ne nadu obawohoro e de free sa garamse abrabo no ho asemi ba beto dwa no MPP for no akasa anya wonum de amoma to bi amane professor kwabna frempon boatene pa ebi kwa che se we mpaboni ni woni aye ebi se papa nya hia no ekom na de no ena popo bibri abono ena de eni kwan se wo kakra no ena wa sha ase a wo keka na abanya aboawo amo aba be ye mansoafo ene wu wotwa wo ho akuti asa aba no a sabe mpadwasa na wonye wonipa mama bia ye do manye fia eye yie MPP fo nya atwa abono saa o na asemi ba beto dwa no ene bi se aban mi anim ni eye attorney general Godfred yebo adame ade no ankasa nye sa asem no mu hwehwemu nye hu ba bi ensusai ade bode hono befa se professor kwabra from pop what na e kan kre senso etro ani nkontompo ani wotwa ade ato aban mu mpanyifo ebisu ana nanki ehu na no na Godfred yebo adame aba abonten and wabeka se mo nsentwefo mo pese mo toto momone ade hye manum na me bie manum a makasa akwa no nanim eyinka ekwa ebe se me gi sa report yi se me yemu hwemu na me koka se asem no a professor kwabna frempon boaten dia ba abonten no sa pepepe na ti a eno menya amane enya bi o me sa koka se da asem no nya no kra ye no de kabode me nan akotu ni patenten ekwa ho pa edunti asem no de enka me ankasa me pemu de me pese me de akire na enso se de asem no akwa ye besepa ni konya haban ye tase no benyansafo mu wan hweye na otu ho na mo kakra bia be kwa kofa ntiwahye ade aba eti sese kura shraj asom special kwasipita that's a prosecutor no wono so asom eti enya informa wo mo CID for kura to onsa afre prof
so mna me yi nsem bia no so okosi agifo na kachia do mbeku chie de agu nkrata so bia no wono gofedame ne nchen ana beba obehwemu etidi enti na wo so otuma mpamika se chinchinchi asem no obehemu nhwemu ensantwofo pese omusum ne fidie na so wono nani da ho papa wonkwankwa yemfunsuo bia na echire no yaba bebo no adapa Godfred Yeboah dame yentie no fora have been invoked and a search strategy sees of it and the OSP sees of it. If now I, as a tenure, were to review the report, what would you think? I'm sure it will lend itself to all kinds of suspicions. I think that really I can look at the report and review it, but if I do so, the same media will say, oh, it's just a governance lawyer. Yes, so let independent people look at it. And indeed, I think that it's also important to note that the professor has been invited by the police. The police will build a docket out of the allegations made by the professor, and that docket will be ultimately handed to me. So I don't have to stampede the process by calling for a report and reviewing the findings and all. There are processes. The police is probing statement made by the professor in his report. We work closely with the police. The report will be given to us. We'll assess whether it is competent for prosecution or whether any dockets for prosecution can be better. So really, I'm not removing myself from the process. I'm part of it. It's just due process that will have to follow. But the caution admonition that I would like to give to the media is that do not raise the level of it and do not accord any sanctity to the report until it has gone through the test prescribed by law. Attorney General Godfred Yeboah Odame. Na adwumayefo a wɔyɛ adwuma ɛwɔ Gihog Distilleries Limited a ɛwɔ nkran ɛne ne wate wo mu kwankyerɛfoɔ Maso Kofi Jima brebi atwamu na Kumasi Kropon no ɔhwɛ so wo mu atene so ntɛsu kɔkɔ na wo mu anu di sɛm nyinaa na sɛ bosome maako mienu miensa entua wo muka a Kofi adan ɛno nti amo mu ani ambre te sɛ krodom amenne wabobɔ ɛyɛ kogyan na waye dede kɛseɛ pa na okyeremu a dede ne nyinaa na polisifoɔ enso ene wɔn kɔ ene wɔn ba sɛ ne bɛyɛ na enkɔfa oyɛ ne biema eno achi wɔn de tudwa sɛ bɛpem samre so dodo no a wɔn senate yintua ene nneɛma ahodoɔ bi a wɔsɛ nkadaache bi no wɔn nya mu mfasoɔ na etimi aboa abro mbɛkɔ ahomgye mu na no ena aka ho bi ama samre deɛ yewura Kofi Jima wɔn se wɔn mpɛ ne bio te saba no mpɛ ne ton no mpɛ no a ene yewura wɔn nyino enso emfiri hɔ ye nyina nim sɛ ɛbɛ sɛ mfinhyia nsiani ene wakɔyɛ kwankyerɛfoɔ enso ɛwɔ hɔ na adwumayɛfoɔ no se sɛ nneɛma ahodoɔ a ɛkɔ so wɔ hɔ no nyadeɛ bi a ɛboa wɔn dada asetena no wɔn dwumadi a wɔn die mu koraa prempre wakyerem de atodwa sɛ nneɛma ahodoɔ a wɔso wɔn nsaka na afi ɛyɛ ensa ahodoɔ ɛne anom ne ahodoɔ a wɔso wɔn ɛde yɛ no nyadeɛ bi a etimi ba ɛnu akyi so wɔn hunu sɛ kakra wo mu bɛn so enkwaban ho ebufa baabi ni nyina aka ho bi ena saamre de aka ho bi amwo mu akatua entimi ma no ti sɛne bɛyɛ na daache bia no wo mu kofie sapan na afi so sutro no mayi wo mu ni han no ɛno na aka ho bi amanei wo mu enso ate atua nti yewura no de wo mu ka kyerɛ na na deda nkwakufu ado na ban sɛ Maso Kofi Jima wo mu empɛ no ebio Aresema yenyina yewura Kofi Jima samre de adwumayefo so wo mpani so na yetwa ye ho nya aboafo nkrato e ba ye nkwama no ne nkofa ho nsem bi emfa emesom mo He wants. What's the wedding is it? Oh, you butankasa. Wakaka. Messi. Lufat na wajima where you? Hey, malaria drew Lufat. To my wedding where you hospital. Sister, where I imagine there. Few hours to my wedding. Na Messi semu huma yeshepe. Minketa was mikuniya. My husband is sick. Hey, Jamo Tonodo. Na bazi no yen. What's the water tested positive for malaria? No, na benti no one for ambulance na one. Ambulance. It's not a bicycle. Hey, no, nyasi from Kakabo. No, kikra. Many me wedding gonna me make up nina. Sometimes. That's right. Nearest pharmacy. Oh, wanna meji Lufat. Entrance pharmaceuticals for one malaria druna. Inyo. No ye na. Wanter. Mukuno china nenadi. A brand pa. Ize. No kuniso. No pona waka that you may kiss the bride. If you want to show day. No, donna. Man, no, you don't know. Indeed, woman malaria and come to them. Lufat. A malaria drop test for malaria before treatment. FDA ashesha ejede inkratoi ajatum se eye.
no kwa maji Hamedi. Me pa chinyi Duffuor na namaji Hamedi sano. Dr. Amagashi na me kamfo di amount. Ya dia eja etu nya de ote hamaka sano de hamaka ye adwuma. Enu ne betu ya de na se. Me nue nkwachinchin mrawate na bomochichi afiri nso ase beka cho se odenchama wu a ye nyi na tinye maso hwe huna dia tum se Dr. Amagashi wote hamaka sa. Eye stroke nyedwe ya de na fo miensa pe odi betu ase. Asma enu so si manum no otu ase. Eyam kro osa wode na fo miensa etinyente ne yakuma boanso nkronso ye hwia Dr. say ne no ntontia waje Hamedi odi tro kunkum Bible mu nsem kronkronkron ene betu spiritual marriage na se honhom mu nsem a etena wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhom mu no kwahwehwe Dr. Amagashi ya tira kwan no besa dia maw nsanom na anu ya mani krotweri se mehne santamu medie bi ho adanse drugs ene nipa na to mu ntentan oja ya enyai fa wani tira Dr. Amagashi ho na kwakwape yaresa efama no gold ho nsensem gold honhom etacha ya na so pa emfa nkwachinchin baabi a miemfa so kwana no wachinchina fa wo haw ni nyina koda Dr. Amagashi he ne ba na mema yebom krokro sadi agrade edwedwai eno so fa kwai na obehwe no asan yade kidney yade eno so Dr. betu ase amagani Amagashi a ene ehu amaga hoho fa wani kire macro kani police house on hwe ni mu pe ya ye adwuma di frijuada edi kosi memeneda ya hye ase anopa no nwotwe a ye po anwumre no nsia frayen was 0547 044307 and 0544 580936 Dr. Amagashi na wa mame ho adwiri Rose, Frekitra ni video man ne bisasa ayefro no hihye no esisen. Bra, wo so abremu. Sanya manko ne kwaware ebre. Oyiri we die sa otiwa ni hwe ne pa. Ni di machi so papa. Aka 2 days pe na wedding ye dru so. Ena hwe ji cold relief tablets ibinom na ho nto wontem. Wetimi ama iri wedding case. I don't know. Cold relief. Cold relief. Pepo so no kokoko. Etimi a wangitenkete. Uchimu yo dududu. Ana hwene mu so nsu ana so hwene mu asi. Cold relief. Ebe relief wo ama ho atọ wontem so. Cold relief. Semanhia wa enkambetra oba we mu saa so mo agam pa. Awari so. No. Ubenya cold relief for pharmacy bi eben wo mu. Etufo nkoto Binko Limited Kumasi Sports Stadium echi. YF Brono no so. Telephone 051 38966. Cold relief. A relief mentam so. Abusiafo ya da mwase samatwa ye ndi agye adwadi nkratoa wono no nsem tew. Ye kopie mu o Kenya manu a Kenya ayo ma ba ko wa bibimemu a etudie yade wo ho papa malaria che Ghana kra. Anunti wonu mampanyi aya adwen se wo bepe ntontom dan bi mosquito net na wode amomanfo na wonu madem se be ya yade no wantimi antu ase kra na ebekofo mpa. Anunti Enfinshampinu eni aduonu mu ana so ebi afro won se global fund eye adwen se obeboa Kenya ama wanya santontom edan no momanfo adem na eba no sa no asoye a won hwe apomdi so o Kenya memu no na nko so won bode wuro konkon se adwumakuo bia wo nim Jesu ehu na asafata se ubetimi adi animu ama santontom dan omanfo nsa aka no eke oso do ho nkata asem eba na panyi chance doso se adwuma no ubetumi ayo wonu ma anya ne sa ye friend tender no ebi amaso we de mo friend so osin se bia ankrankra adwumakuo bi na ya fa no se wonu ne betumi aye adwuma no to mo ko fa adwumakuo bi a friend wo se kemsa na wonu mo chese nhye ne mrakwa so no wo twofo panyi a wo ma na pomden aso ye woda no no wa fo mo kwan se nke bia COVID-19 ba ya ye rakokwa adwuma manu kwa akoto ye COVID-19 adura ba wo se sa abere na adwen na ye na yes yin one time eti wono ano wo man ho me so a ene okotwa sika enu bi na William Ruto oyo mampanyi wo Kenya se Kenya de sa ansamfo no nkwase asem no ebi ntumi nsi ho eti twofo panyi di ma wono mapom de aso ye no wapam no ebi ewo commissioner na sa board wa wo pa yes won hwe sa adwuma die nso ama entontom adan ebe se opipim du 10 million net ya mosquito net onfa ebre obanfo no sa board no so o mampani na guni nyina so pensemfo wo be mu ye ho kire ye na obi so obeboa ye ami enya ntontom dan ya ho no matwepen a mu be wia wo ma no titinto ntan wapamo twefo panyi ade mo ma na so ye
I was share upon this war. The Wadano no was so a cron for techi a more papa. That's a Ghana Dianka Kukwaji, my men, was all quarter that Tom Dia de Mamma, and now modem. None one some of the acquire gardens, Modia Kutra was ya some poaching Salom. Now Tom Dia de Bagan and Yanano, Womujia, na garden room the coy. Eh, it's a wound, and I say, when the mosquito net in garden. Mui. Obino Adriana Banche, no was in Point in Barber Winton, mosquito net no I saw Uncle Demono, not the Ajay garden. Yeah, before you be trying to. I would get out of some fitting on 2 near Cosua. I didn't see them from Pampton Tomno. Hey, would be a guardian, won't if you know the Ajay home. I mean, we are see no. Young far among for you, changing to us or Farmer Mom. In Shraba Neka, essay, or very free, a shaman, and which him said, Dr. Duffuor, so Beko, Sewunko, and with the one casa, was someone. Na don't go for it. Was any as a 1 year, 1 year, someone won't to Abamamia, and with the 1 year, 1 year, someone. Now I said Dr. Baumia, and over Baby TMPP, I be queen anymore. 80 no, Mobuno cry. Now, teacher constitution, we are more saying was Duffuor Kanatum. One a country was said, NDC Amanuko Muja, Ewa Wumu. Na, and also the tria at Waso, a woman, Nakawina, Betray Yamio. Ti Emeka Abra Wending Kunim Wariano, say Ebia NDC Moja Ewomu, was if for the Kodun cancer, Ewa Manson contact constituency, and you may Ochiano. Now, Francis Kaswa Datus, and was so very free, and was the MPP, a far better. NDC and Intigana Funya Yemo NPP American in a pine Echidom. Men who prefer to Edmasa and was a Ghana for Mumian free NDC Amanukosa and so woman signing the Pebia de my Yenimia Womubaye. Teacher Kujo Tepa and Yasusu and what didn't dear free what dear ba and was say a fedie on one casa what yatun what did. Say MPP Americano said ye TBI so paiswa one more breaking say ya JDM and would the NDC American dear a fala Adentia ewan your futun was yampa nipa come de noa or yan near me beer wow you know how on Tias in Europe Maso Kofijima mana moto na my phone trial moka and say my nibia nakatiasano ewa duma warrior emu. Na Crespo I didn't dear fufu and was say Duffuor in NDC, Samu Beda, Samu Bessie, Ghana for Bian Fahon. Say, a mommy who said party no. John Dramani Mahama, anywhere will be any hobby on the NDC no. It is a papa biasa. Afe en meko so ya snebi lufa tabrene suspension ewa German so ni dwuma die nyina ne se 3 day yade ni tu ase kra ti ukwaya sabia na Dr. Fojitum se wonye 3 day yade dia ene abra wo bo promo no na so de lufat asia no yenka senkwala de ewo ho na mpanimfo de enso ewo ho ti yenko drostores ahodo wo Ghana man nyina mu over the counters na yenko tobi enso nom ne ko na eho aye den yenko ke opposite Mrom Castle ana yen fresh 0541268721 enso eso amagasi spiritual and herbal clinic wasi amega ene amagashi ya ne hu amaga hoho ti se fast stroke ulcer asthma ne yare ahodo bi edi mpanya fruit yeso beton mo reso no yemfa ye ni enkyere na so ye ne benya duro wasi bi wo so ana yesunsun mu de ebasa de ampaibo ene eye akonchene ene bible mu nsem ne de apam sunsun kro no yenka se so amemekro aka ne fia na prosifo timu no ena ye ne no edi eye enfene mu kaso a prison junction ye ben ye prison kanti eye duada kopem me da no wotwe kopem no nsia ene doctor enkasa wo 0547 044307 ena 0544580936 and so yankopem kumpapa in Skin City Laboratorium na ye we de no apimpos afi na nso oben enso age aboso no wontu ase kra enso ma oba peso nyina ena obenyini nti yenkoi na anti aging hunkon no bi wo ho yenkokopeni nyina bi nsra na yintim twak ye kaba na wem na eho enso ena ho emayen yemfa ye ni enkyere eye tech maxima affordable housing ho
Main entrance no and as I'm near Skin City Laboratorium, Yenino Edi and Venimu Pair, Yem Frampen for 0248936297 and so. Abusia for Hana probably acquired you when KASIEBO no the AGYENKWA 101.9 Casafidies Edis and May. I above for some for Kudosafo, Michael Kantanka, one in Unianum or Bob for Michael, and I was off back when FIFA. Daniel Kakraba one my boy Juma pa na ya wo maso onophobia wonum so dit intimai Abraham here ma me Sarah